What is I? We see the whole world before 2 for 70. I can't even like that. What 2 for 70? Yes. We see the whole world before 2 for 70. Yeah. I think of us for what's it to me? Hey, now for someone to say, Debbie, who are those? Stand up. That's I will do for whether they were open that and there's some numbers. What's that to have a view? Pierre, me, boom is best. Right? Two for to have a beauty, but boom is best. But Puno, right? Was to have a beauty, but boom is best. Pierre, to form us. I'm going to form him watching Mama. I'm watching more about over 2 days. If I 2 days TV, and then watch my subscribe video, you know, some of saying I should be. We are going to comment section, not sure what you about 10 years to do one because I have yes, you have some Ghana, Mamma Chief Chances here, him for your Mahimum come more and you didn't more. Took to be a general Shama Mansano, Abusiano and Yabi. I have no about some here. Yenchi about some here. It will be about Kaba Sama one can hear Nimin, which you wouldn't see. Na for mamachi obapa ya santuani ene ba na maba no me ba ma akuapemfo because e ba ko na kasa ya nka mebo ba ko ni din we de eye dodo nti ka na se dodo ka bia akuapemfo me pese me ka asam kire mo mohuri a mumpom sibire se mohuri a mumpom sibire na mo ye ka ntokwakwofo a munnim ntokwako e wo se muhu se akuap mufsi abrio se mufri manfio se mufri hwan yo me amada igwale mohura mumpem sibire na munum ntokwa ko a enka mantena ho ama asonafo no omo amfira dweso ama ameko ankukuru oba amfa na ama mosem onimu so makama no atum monsase a egumadi na ne ade nyina motena ho ma na nkraifo no afiri kwakwa lata ebeje firi munsem munum ntokwa ko a eno na wasa mopere ho akuapemfo momfa monkwase asem mommo asem mojimisem no emfa ma asante hene so me ka asem akere mu ni din eye no kure oba na obo ni din no ampa ye fe no kwakudua mesi mo ni din na munya aduane ni mo bo ni din na o se tutu kura ye mpe me mo bo na o se tutu a me oba pa ya santo a me mpe mesi mo amoye na tamfo no se mo bo ni din mo ni din na o mo nka ne se kwakudua eye no kure edi afie se wa kobi se wa mpem de to no edi aboache da nkwa e de to no ene kwakudua enti akuapemfo mo wo ho pa akuapemfo mumu wo ho pa ena matraman ayi achemfo no efiri dweso ofenso ene ayi atimi anantefo ma abeje mo nsase muntimi nka ho hwe asantefo no bi hyemmu asantefo no mu firi ayi no lake no ebi hyemmu wo ho ana munim mumu hyemmu ketekete matna wa aton mani monyam efiri mu nananam aton mani monyam ma me ka asam kire mo akuapemfo ye mfa mo bosumo asantefo ye nyina baabi ane efiri na ye ba no obi ekitane de abusuakuo ni ye nwotwe ebi so obedi wo faade ebi so obedi agyade ena ye no ye ba no ye ni da ho because nyankopon na wo boye no wo bo asantefo se asantefo mu mani tio nti ye ba nyina ne ye ni ate ena ode ye ba ye me bese me ka asam kire mo obiri konfo anoche na eni nti se mu hu baabi a mudi mu t-shirt no ebe yanka mu nyae wai na papa no enhira no wahira wie de wode ma no wode ama wie aya papa na ni efra no ka se ne baba konko ya aduane mre na wo koye no ba kun san ho no sa pepepepepepe Jacob ni nua yeso pepepepepepe mu yemu onwono akuapemfo mu tirimu odin akuapemfo munnim se de esi ye nipa akuapemfo enu nti ena mo hwire obiri konfo muna mo sese obiri konfo ofira wukugwa ye de yenye achinye but abakosemu no awukugwa eni aguna asante aguna wo munyina ya abusua ba ko ne kota na ba ko tena ha musumu a mo betena ho na mo keka na mu hu de mo yam ho na akuapemfo no mu nkona mo kosua abakosom ni yie muna mo sese muna mo school the whole Ghana muna mo school esu ehu akuapemfo do do mo abedi ade Ghana president ye hu bio akuapemfo
Muam nim, ena ayi, chilokron, equiapum, babu, chilokron, Koran, chilokron, equiapum, dedican. You won't some movie the president. You won't move you. Ena crying, yet a table on you won't say equiapum town. You won't be. Mutu equiapum says your own nano, a man penny for a bamoton. What will be a manocasa? Asante for your man, you. Asante for your man, and see your couple canoe said ye, your kotoko. Mwana mo kaya, mwana na ye home. Mwana mo ba santimuno, mwana ye home. Asante for do say, and mo work up memo. Aprimo japade. Obri konfa no chi yampre no. O se tutu kwato no. Na yamu ye ne papenti en wo fa no. Asante for ye ba yensem. What is said den ye jo. Se wa bodam, se what is say ye hu mobo, ye Yesu. Enti ye hu no mobo no. En ono so hu se oba ye nchen a obenya bibi pabi ene wo sesa ne niema ene odi wo se tutu odi kayachi ene on ne ba asante mamu wo ba ye no ye nyae no ye no agona hwene asante agona hwene wo ba ye no ya mani ekom ane no akuapmofo ye je no ye ni yie ene onu so ye muni nete wo ye na mo ka ho asem de obeye bia na mo ka ho asem na mu na mumu efiefo ma mu no ena abonte sofo afa no ene aye ne yie mo sia ba wia mo bosom we bi na be na no a ya ba wia mo bosom we na be na no a oba bia bosom kwa siampe ni jimifo abo be gina mo se kwa kuduade wa hwe ya wo ka ba kwasama no wa ka se no do mani na no wo kasa binu ni no ayi agima badu mo hine na wonom jagdaniel wo kasa na no mama ntasuo no mo misa ne se abakwasam na wo ka ne papa no abakwasam no ne papa no na munu munyansa wahu do mafo binom mama ba na wogimi ndi woyɛ sensuo no wo hyɛ sensuo no munu munyansa wahu blessed daughter na ne suru kutu ni fam ketenkete no munu munyansa wahu munsia nyansa o na munyansa no ye ton aka meto bia mamo musa agimi fo no sa bunu ni be man do ma ni be man na wagimi no papa wagimi o wagimi ache minya bento na me dia saw ase agimi fo ayi na ye so hu ye hu so obi na mubuye hu so obi sa mubuye mudi mai kete no Kofi Adoma woni nyame amamo anka mo bo nani senya amanfo na tire yense ma no ka mo bo nani mutumi frɛ ni bisa ne sɛ Kofi da be no wani ni bɛkɔ asimifo munu nyansa akuapomfo mamofo mo huma mo muso ma yede ma yedin ache ene ma che kura mo mra sɛ ma ye ready a mo mra ye twɛn mo ye da bia ya prepare ne yeti ho akode nda bia ya hyehyɛ ene yesi ho ye twɛn de ba bɛ wo so ne de ahia no ye twɛn de ba bɛ wo so ne de ahia no ye nsuro asante fo ye nsuro de ye yo de ye bia ye nim akuapomfo na no mo hene akuapon hene ebe kasa ye ma me betete ma no munko bisa akuapon hene no ba bia no wo fi ni ba bia wokɔ munko bisa ma bakosam abusuako na ne ye ba ne nyina ka ho bio ba bia mo pɛ na mo kɔtena aye no ba bia ye nso ye pɛ ene ye betena aye no na kwakudua no da bia mo bɔ dia mo kwakudua mo bɔ di kwakudua me eye me de papa sɛ bɔbɔ na wo sɛ tutu wɔn pɛ edi a mo pɛ bia mo fa mfrɛ no ye san frɛ no oluman ye san frɛ no tie hi abua wonu de won pie ye ma ne me kasa da wo mo akuapomfo na mo be kasa no ena mo bosom mo anya bibi pa bi bosom na yaje na ya ma no baby partner no bosom na yaje na ya siesie no ya brosan e de condition ya si no ye de na kade ka no ye ma na duane pa di ye siesie de opa bia ye de ma no afena mo hwehwe ene mo mra ne ye twen mo wai mo mra kwa ne da ho se mu ni mo ko a mo nsa ase na nkranfo na age afiri mu nsam no ene na mo nka ho asem ene beboa mo dromafo no so mo mu wurawura mu no ene akuapomfo mo nkɔdwane abronfo ayi no mo nkɔdwane mo nkɔ ne yatwa mo ye yensuro hio ye yensuro hye mo nkɔ na mo nkɔdwane dromafo bi no ma magimi no dromafo nkasa mo firi droma a mo fira santima mo kɔtena hɔ no wo mo nyimi so mo bedi aduro wɔ droma no wo mo na mo ni ba bi firi no wo mo na mo magimi because ajimambadu ni kan o mujidi na de konkronkron domani ba no ajimambadu ka otumu se wo stress ayi no e na akire no domani ba o ye domani ni fruma ni maame ni papa e firi doma no ajimambadu kasa wonu se de wo kan ye ntro won sa asante hina hwesika kuni maame da asante hine okuni maame da mo kasa no e wo se wo kasa mo koda so mo kan cha ajimambadu se ni maame ayi onye mo kasa mo kan cha se ni maame ayi wonye
Doma hima. Mumisa sa infant ko school. Infant otna ko St Monica's. What mampa himfie. And intina na ya no. Ofa ne seni nua. Ofa ne sena damfo no. Because so mu nyina ya adehye. Enka no wofa unko betimi akwa yiye ni bi. Mosim na mo bema. Bema no bema. Adetina ma yiye ni bi. Adetina frema dwaben. Wa ma yiye ni bi. Ka mu behu say yes. Samoso mo se. Mosim mo se. Mo na mo sie se mo mema. Mudru nipa ma mutimi kam ho nko nipam ade a yenyam yebutimi kam ho kom yensam sama akoto se obi num sana mo kwotrem anum bi enna domafo binum munim domafo agimifo binum munim di sama akoto se amanfo abonsadwa ase no mo num sanje obo se domafo no mo wuram agimifo binum domafo domafo tese mo pomo be konka mo de ekọ esremufo amoamo sese mo de akọ anwonafo anwoamo mo de ekọ mfantefo amoamo akuapem de asantefo na je ho afawo because akuapemfo no wo mo ye kete se mensam akuapemfo ne ye kurukuru na mo ka akwamufo na nye yen eye sankrofo na mo no mote wo no akwamufo no wo na mo ka mo wo na mo dwie mo ena mu dia mika be ka kire asante mampon hene ena oyi nipa ma ne betena ho enti asante ma akuapem mamponfo no o mu nyina fra asante mampon hene na yi nipa na munum se won na o kam o di mo wo ho na mo de be hye no ena o se da bi ma me krofo e metena ho na o mmoa mo ma me na wo kasa na wa ye ho se ena abrante se an se mo entakrache mo di amo mefa menhia na wo ho no mo mewuram na mo mfa entakrache no mo di amo meje domafo ni bi minim de ha mo nya de ahia ni o domafo ma kwensafo no mo de na mo nkosa mo ya de mo wi a na mo ba na ye de ye ni da ho de ye bia ni da ho ye no sa rough mi hu asante ni ono sa mi bu ni jimini because unu jonku ade be chi so wunu da ntokwa no ebeba etumu akuapemfo na mo de mo ho ba no se mo anya me pacho me se me pacho mo ya aboa na mo de masem ba enkwasi asem ni no nkosam ni freni masem be ka che mo akuapemfo no de muni ma ni school kro no school ko ensi abrosan o school ko ensi president o school ko enye bibie o me ka cha ho ma che akuapemfo no bi se muni mu nyansa na mba dwuna be ka se me pa chaw ena asantefo ni baaye ena obefa ye bosom ena asantefo ni baaye ena ye befa ye bosom obiri konfo mutimi nu aduane ma ni bi diye mutimi ma na aduane diye wo hwi mu na okotena de nkira no mutimi ko hwehwe no na de ne so abamfaso etimo hu se mudia mo beje ye kura ne ye pe na ya abakosam ye ka bi ye mu din bam se ye pan ke mfa mu din mam obi atimi bisa ye hwe se de opum so kan ye no obi ani ayi obi bisa ye ena kuapem fo mu bi agimi sa moya mo ati se de mo ye mo so mo nya na mo tewo na ne to na nsa wo mo hwe de mo ye mo nsa wam mo hwe de esremufo no kotokoli fo de gunsam mo hwe de mo de ye mo akuapem fo bi no magimi wo hu se akuapem fo bi wo nsa wam magimi mu no nya nsa wo hu esremfo betinya behave de omu behave hye mo asa aye okumase mamu ye ni ate ye ni munyansa ye do bia to ba bia oda ne level muni munyansa akuapemfo monka kire achemfo no mudi muso no se wo monko no mfo masa asema mo eno ne ade ehia monka kire ofo tia ma opani akufo de wo fa ne se wonko se nanadoku o mu ifiri so ana munim nanadoku na obedi muso no o mu firi so o mu nyina ya asonafo mu ya boa wate munum ka mon kono ofori am opani nkokon munum ko mon kono mun ya chimcha bifo no nkokon mon tra makuma se why munru nkokon mpo no maduru kono ngo mamoma na asantefo yenim wo ma ye no omufiri yenim ye diemo o mon hwe kwawufuo on se kwawufuo bi o ma no akasa because o munim ba bi omufiri enti so mo kasa ti asantefo a o ma kasa ti a o man kasa nchi do ma afode na moje doma ahene ajiman bedue die pa na wo je fra asantefo ho asase mu ya prewie asase no ya cha wie gi se wie ase foforo e na wo benya bi se wie ase foforo ma doma ahene me se wo be pra adakate an e na wo be kwa akohyem because baby a wo tene kura nya wo dia hwese na ano me mapon adwuma na me bo bi sam se na ayi manhia e na sremfo na ego na me se ma me ka kyerem kyerem ya gi wo se ne wo nete ya hine ba akokọ nkramo e na wo do mbetena ho na ye kunye ntokwase na mo kotiti ntokwa no ye mfa hoho moja anya hui asantefo ye mfa hoho moja enya hui ena mpanifo di bu be se dihia nko a akwa wodwane ye de adihia moja enya ye de chichiri asanteman ya mfa Isaka enya mfa Inusa enya mfa Fuseni bia moja enya de chichiri ye
Samo kasa mon kasa yi. Na me wiase mam ba ye no Yesu wakasa kire asofo wakasa kire difo wakasa kire malam wakasa kire nkramofo me Yesu nkasa nkire me da me Yesu aminim no ye ba akopɛ Yesu amedi mani ehunu fidi kadochi eye ba akopɛ eye ose tutu ampem abebio wona minim no olumai ono pɛ ena minim no a wo ye no a masi menhia ɛhɔ na wo behu no onya me moderator kakra wai mi hu obiara minim Yesu bia minyam ya minim no me president kura wo mi mu president me mfa ne nya hwe ye mi bunu ya me here ye mi bunu aya me here mi mu obi biara ma me kan no tom nyama yi mi mu obi biara ba me nkama sam me president me mfa ne nya hui because president ba ye no nya na ma prasa ase na to president ba ye no nya na ma ye de on be ya gu ho ne dia so be pem no ne yere ne ma akodi etime ose tutu die wakasa me na ho na me tietia so meda me na tietia me so akọ because ne hu nya magana akuafo for dia faso na wo mso ena mo na mo call school ena mo na mo yese Ghana president mo dibida nya tete question na do mo di ne din ba ya mo dibida ye bom panifo yonte akuafo ni bidin ye ka Ghana sikafo yonte akuafo ni bidin oi akuafo for na mo wo hen mamu mpupu mutim makura na dia mo kọ mo kojam muhuga kunfuego akuapmofo mamu mfeja ni adempo nkayemu bi yehwere yenkwa e wo saa ekwan ne so na enema yakohu ni nyina hini no se wote ya na ne na wote a se wote se nyina hini galamse ekoso a wote uhu no media so unya ne nchen baabi ene ubedomusu ko ubehu nyema bi ate nyema bi a wonte ye be mama hunu enora ne start ne ho asem ene ye de so ginam papa we yesi ye de ne fa kwan miensa so ekwan miensa ene ye de ne fa so ekwan a edikan ya edi papa we e fa so no na before then no ni din ankasa de na amampene Boatentum the second onu ne ye nyina hini na sa papa we amene mo kasa yi no oye mambofo chen obi biara wa santimam na se amanfo a edi yewura atem no papa we ka ho bi ne mane koso because wono na ye galamsey meka ne se Ashanti region no wono na ye kenkon na diuma ofasu di ni galamsey ni ne se o the site ne mamu se muntu a na wadwanya betena akra ha sei into betena akra ha no mo a na wasendi wasoma ni natena konwafo no na natena konwafo no de wodi mu ntentema a o magalamsey ekoso wanyina hini pa no ye frɛ nana otibodua wono na ye akomu hini